Nidini Jesus. Oh my God. Nidini Jesus. Apara. Edi mama subia. Obo yansana ono. Nidini Jesus. Oh. Nidini Messiah. Oh. Edi mama subia. Erinja muda. Nidini Jesus. Apara. Nidini Messiah. Antidibi Edi mama subia. Erinja muda. Oh, friend. Oh. Jesus Christ. Anapaya. To me. Nasha. Nisa. Yatwaye. Yeah. Oh, friend. Oh. Jesus Christ. To me. Nasha. Nisa. Obidum ye. Anopay yawa berma bia ni den ni Jesus. Oh yes. Baby a utie ye ni baby a hwe bia ne den ni ambrase kwa so ma yempa oro Yesu anopay ye tuya nkra ne ye wonso nsa ba fire nso ye wogye ama umma na onam yenso ye wogye ma umma ye de aseda ne ye onyam ba ma Kristo a wayemwa wo Yesu dimu. Amen. Amen. Odomni asumdua a efri Kristo Yesu anopai enkai nyina. Amen. Anopai me no chenya nkropo asem bia matu ne den say seek for Jesus Christ. Powerful. Seek for Jesus Christ. Sa obi asose wrade. Obi hwe Kristo. Oh yes. Kwain be so ne foso be Kristo. Bible say na wana Bible say na dodo a wote no wana wote din ni di ye no oma wontumi say onye onyankropo ba. Amen. Etinyini pay wo wiase nyina ena enyame ba. Oh yes. Ade so obi agi Yesu din di. Yes. Enti so obi atumi anyi Yesu din ni a wono oya abode ye. Yes. Opeu sanity. Yes. Asansa chro na mayehu. Enti Bible say abrantie bi dwane ekwo we Yesu. Yes. Da sa abrantie no ene nipa bi a na oda ba bi a na oso anim faso. Oh my God. Sankrofo na neme no beka wo ho asem. Amen. Na mam wonu sa emfa wonu tibia bi a wonam. So ba dwane ato Yesu a anopai nyamyasem ankwa wieye. Oh Jesus. Watie be ya de ya. Amen. Esan say do dwane to Yesu bia onyankwaje. Amen. Enti yankinkan nyamyasem so de be ya beti ase. E wo Luke chapter 19 verse number 1 to 10. I think that's a very few casem no 3 dun kun chen we ba ko ere ko no. Ba chinti awari asem. O se Yesu ene sakiu. O se Yesu shane yelo ko se olitwam no. Na hwe obere me bo a na ofre no sakiu a o ye toji ni pani. Yesu etwam ewo krobia etese de wotie min ba bia wo a wotemenka no Yesu twam ana brantie bia Bible say your friend Zacchaeus na oyakwatia na nakotie nti opeso ohu Yesu no ohwe ase nipa dom ahia na oyakwatie nti so peso ohu Yesu a agese wo ye bribi ansan wotimi ehu Yesu agesa onipa bi siesie na adwene na koma sa anopai obedi Yesu adi ansan wotimi ehu Yesu. Oh yes. Enti abrantie siesie na adwene say me yakotia de nanso asesa me ye bribi a meya ne say mekokofru dua ansan na mahu Yesu. Oh yes. Bribi anopai obaya ne say wabie wo fidie e de ato sompa. Oh yes. Na obi so di ne phone ehwe yan na Facebook wi. My God. Sa obetie yan na wagi Yesu odi a
anopa ya ogie bi free Yesu nsam e ba ho Amen. e ba chen to aso verse number 3 was now we Yesu ehunu Yesu ehunu nipa bai na enso nkrofo no nti wontumi efri say na oyekwatia ha sister nipa cha ho ahia ene abrabo bi a wodamu nti eden say obefri nipa kuo nim aba Yesu ho asan say nipa kuo no ene ma waduane bi di enkrofo no ahia wo ye lesbian ene homosexual wo mo group a wo hye wo mu no sa wo ma obibi ani a wo nsanko wa no eno nti eya uden say obepie firi ho na wo fa Yesu eya uden obi tie mi osagato My God. Anopai ne ho hia ma urade Amen. So from pacho ha Yo ha. obi tie mi o me so osagato anopai Yesu se meka nkire ne se ne ho hia ba no Amen. it is like you so anhwa na kotia ne mum okofru dua sa opese oye bribi so obehu nyame ani onyamba Oh yes. na de oye ye no nyame ani onyamba Amen. pacho ntumrika verse number 4 was not to we can di kai ko flow o chi dua bi say o ko hwe no efri say e hona orebefa wodimrika kofro chi dua bi se obehu Yesu kwan bia so Yesu befa ho sister anopa ye wutie mi Yesu onam wabobo na no ho Oh yes. wo TV na wo hwem wo so no Yesu onam ho Yes. phone na kura no Yesu waba ho Yes. sa anopai sa wo do ho nyina be ma wo ne Yesu a emfa wo ne ba bia wo My duro God. ana emfa wo ne nipa kuo bi atwa ho ahia Yesu obeyi afirim Amen. eti anopai bia mpesa ote ase ne se sade ba ya yebere ni ntim pese mtwitwa ne ma so tie me Zacchaeus wo hwe Yesu ne wo hu no ne wo kokko hu Yesu Bible say ebere hu no no Yesu ka kire se Zacchaeus enne ufie ana meko My God. ufie ana metra Oh yes. na ufie be me fie enti Yesu call Zacchaeus fie obi ana wansam fata no ebeduru baabi ama ne ho behia ma Yesu Yes. it is that sa onsa na on fata sa busie yu twetwena sa ekuo bi awom adwuma bi awom yamfa wonya hwe a Yesu se meka nkira sa dwane bra ne nkyai Yes. dwane bra ne nkyai Dwane bra ne nkyai. na so dwane ba sa Yesu nkyai a wode ane fa hodie abrɛw Amen. amen ka asɛm kyerɛw e pa chotie mi abrantie bi a ya frɛ ne Petro ana dabi Yesu nam enam ana okosia sa abrantie okosia abrantie no okosia no eposo abrantie na ya adwuma na dwumu nyina no wanya hwe na osra bibi free Yesu sra bibi free ne ho sa abrantie onfa akodo nkyeme na me nyina mu nkanya me asem na abrantie ni Yesutie na oye wie ye na Yesu si afredi egu asawunu wasi ma ye adwuma na dwumu nyina ye nya hwe na Yesu si asanse gu asawunu wasi na wasem ti meye e ba chotie mi enya ho asem nam no ka na mpesa me ka on tasem bi enti na makofa sa asem no tie mi abra abrantie ne bumma mpata bebre no ohwe Yesu anim din ohwe Yesu anim din eno ka tire Yesu se owura me nsame mfata din tira me ye odibonye ni enti firimi nchanko firimi nchai na Yesu a adibonye fonti no ba enti na me ka tire obi sai e bia wotie mi wo gato My God. e bia wotie mi wo ba bia se obi ndidi o ma obi ni nanso Yesu a ochini ye nipa nyina yie no so abatina dia no pa ya otie bi ba won se Yes. Yes. enji won nipa ni o ne mo di Yesu di Yes. entitie Petro se men same mfata nti owura firimi nchanko nanso ma me ka asem kyerɛw ma me ne uni nkomo e ba chawa ha ma me ne uni nkomo asem a me kan no unya abotre call Luke chapter 5 verse number 8 ubehu ebre ni ntina me pese be kan tio ebra Yesu nam na woko Palestine we fi a wodidi no ana ababa wo bi ko Yesu nkyɛn tio me ka wan tasem akɔ Yesu nkyɛn no ka kire Yesu sɛ wo sugu Yesu so na ɔde ne nisuo gu Yesu nase na ɔde ntirinwe papa My God.
sa baba we ene nipa atie didiye na se no eka se sanka Kristo Yesu yo nyankro pompa we yo difo pa enko behunu se sa baba we ye dibonye ni kese sa ko yo difo pa Yo difo ene Yesu ka se Simon come on to minimo sa obey mama ka sem kire Petra no se wan sem fata no ene obi a wan sem fata ba Yesu nasia wano so nwinwi sai ni pa wo ba sa na te e wo hia dem ene obi be fa Yesu na wo gi Yesu di na wo de no mawurade a wo betia so dem ho na wo woni pa ne na ase na wo twitwa ne nantini aka wo nonko na nko na afa Yesu abobo Oh Jesus. enti so obi so de Yesu abo ne bo a wo so fa Yesu siw na so Amen. eni obi ati na mpu Yesu that is why make a tell say so be dwane free baby a wote no bi baby a wonum yi no Oh my God. baby a wabra ba sai no so be dwane free no ba Yesu na so Obejo. amika sem tell enti ababa wonu boduhwem de go Yesu na se tio sa baba wona oye de boyeni no Yesu je no ana o ka sa baba wa Mary enkoye boni biu o de boni kase na free enti koye biu na baba wonu so enkoye biu tie intasem sanka Yesu adom amma baba wonu so a ke brebe duru yanka kombedi Yesu Oh. asema me kan sa wonni nyame musu ehu na wonte ase edi entra asansa Mary kroye ko bodu hama na nipa bi ka sa sanka Yesu yo difu a enko be hunu sa Mary wo ye odibonyefo no sa Mary kroya ana ninua ane Lazarus Yes. no ono aduane ne Martha Bible na record nemom Bible ma be hu sa Mary ne nua ne Lazarus ane Martha Yes. sa Mary krona do bodu ham adigu Yesu na ase no ono ana na no duane ane ho krona ba sponsor Yesu one ne nuanam nemom ba bia Bible na record no say when ne di ka sachirai na magie di say eye Mary a no ye dibonye ni no o sachirai no ko ti adanse e tire ne nuanam amo mo nso e ba Yesu na yes. it is that and found ba bia brabo na kodu There be. and found sa Mary a oye de boyeni no atumi be ye obi a obeso Yesu ministry mu a ane obi wo ban na chi My God. obi wo ban na chi My God. obi abro ba sai Oh. anopa Yesu se meka che say wodo no Yes. Yesu se me meka che say hwehwe no Yes. na sa o we Yesu a My God. obe hu no Yes. na sa o hu nso a obe ye oyi Amen. obi ni ha Powerful. Amen. amen kura yale Amen. amen ne small boy Amen. so asana me kan tiase Yes. enti Sam Mary anani pecha ne mpoa etwa Yesu mpoa se de boye ni si My God. na wodi se adwuma yi na so ono mpo etum benya nkwaje wo Yesu na ase a ani sister wa bra bonen sai Oh Jesus. ane bra wa bra bonen kachi Ekachi. eti bra du sai asofo etie me My God. nyame nkrofo etie me ya wuro ye court Yes. ni eto twene My God. ni ese gata ni Yes. na nkrofo bi o gata ni mo Oh. ye betumi akofa won de bri Yesu Yes. Amen. Powerful. na san nkrofo na baba sponsor ye Yes. And kwasem. hello Hi. And kwasem. Int'L. ameka sam kyerɛw nkrofo Yesu agye wo nyinaa no na wo ye nkrofo ya kokɔ hwe akwafo Oh yes. ha Sir. Petro se owura firi mi nkyɛn kɔkɔ firi mi nkyɛn kɔ ha wɔ Israel mu no sɛ obi bɔ po a na wɔgye obi agyapadeɛ afiri ne nsa na sɛ nipa no pɛ sɛ wɔsansan n'akyi te sɛ deɛ Zacchaeus ɛyɛ na wɔ Israel mu no agye sɛ nneɛma bɔne a woyɛ yi no nyinaa ɛne agyapadeɛ a wohwim firi amanfoɔ nkyɛn no wosa bɔ ho de kɔma no ɛyɛ Israel fa mammerɛ enti na wɔ sɛ Zacchaeus bɛgye Yesu diiɛ no na wɔ sɛ teneeyɛ no dɛ di ma nnipa nyinaa hu no sɛ ampa Zacchaeus asakyera Yes. asɛm a meka yi a meka sɛ Israel fa mammerɛ yi wonya abɔtwerɛ kɔ Exodus chapter 22 verse number 1 a wobɛnya Hello? bɛbɛkyɛ wote aseɛ Yes. enti
sanso na abran na yesu nam na wo ye na juma no okoto abrantie bi a na wono nso wo Jesus wo tight corrector met can say what okay kejetia no to take it yes na yesu hu no no ka chance dimachi na abrantie na hwebonkum na wo twenifa sister Johnny bra yesu nchan oh yes brother Johnny bra yesu nchan yes that's how Johnny bra yesu nchan what tie free yesu nsem my God amen and phone yare bia tebio and phone wo wuo bia wo oh yesu amman nipa ban kwamu no yes anopai what tie be yo dia amen so be tie urade dia amen so be tie yesu dia oh yes eti Pentecost fo onum bi sa wo bachi na di oh sa wo basom no ya oh esentrani yedi wachi oh wo rati nimu me ba cha no pai yesu a ne nsantrani ada su san wiem oh na eye chuma na tinya me ma no sister ada so ya chuma yes mama ya utie mi ada so ya chuma eti anopai asama wati sa sam no eme ya ho chuma amen yes eti Zacchaeus dwane ko yesu nchen dwane ekopa oje yes anopai bra yesu nchen bra anopai bra yesu nchen bra anopai bra yesu nchen bra amen na yesu chew oh yes jisa abrabo na wonam nenye dabi obi tia so dem enso nsachira obi tia so dem so onim yesu dabi emire bio kanipa ho nsam emire bio kanipa tribo my God emire bio pamni pa fra yes anopa irade se meka nche sachira na ebre te sai mo no encha urade yesu be yin ho odi oh yes na so yin ho odi a obeka che so onim me na nam pra so dem so menim me na nam preach no o so menim dabi nimu ba bia eti bredu sa me no me no ye bo ahote oh yes abrabo yes sister on tininti na ukunu no ma ye no oh because memma won won te kura ye ba miensa eti mo dia na yesu onhia so ma Jesus powerful hello eti 24 say what you try no ma ho na dia ko kire panyini say anma beni enti obi ho a ote aso dem mo tutu no ma ho ana odi akogina so dem yesu ma wari you yesu ma wari wo fra so dem ho a wo sakoda be ma na chi my God enso onya ho de ano pai mi tufu sai hey so ba sachira watwa God na waji yesu odi na odi wakoma yes woni padua de wo e dia mana my God se free yesu nsem amen aba ya odi amen enti abrabo ne boya den no enye biribia enti dabi enye bayiye dabi o abrabo ne nye abrabo ne nye enye abrabo ne nye enye enti no pai my sachira God yes wotinya me fie nso wotu anajo saa oh wona my God make us say obi aboabo no wotu oko mam ye sachira enye sa tanda bi be hia da ko oh Jesus yare so ya me be kanya mi asem tro say adeboye fo dwane ko yesu nchan no obi anya wode amen etu obi da so ro gatanim anya me me nyam ya sofo yen sore na yen ko won chan yen ko twomre yesu dimu ka sam kira ennese obi ye osofo ne ehu se opie afri bia ba de be ka so akonom sa e betumi aba se obi sibia ba ho oh yes o hia nkwaje ena urade kura soma na se ko ni pasma city ho ko fa ne bra me yes enso obi hu ye no won hwehwem dabi o won mampa ye ensra urade sai osofo mi hu no hai urade adwuma papa bi o koye ama ma ogie ni akire yes ne mum e wode obeka eno na metu nipa tiem nyina afo metu kristofo nyina afo se nipa nyina kasa wo ya ene edue menyankropon kasa ya wo ye na so mani yes enti bredu sa ya kobola no so bredu sa ya bowran mia bi yes ne ko chi nipa bi my God yes na omo nso omo hia ma urade omo hia enti na no bi yesu say okwa
obeko ko hu afrumu bi wane ne ba Yes. aya dey Achechire wo mo. ya chichire no sare ne bra me sister yewa Ewa. Amen. mama eyewa Ewa. Amen. papa eyewa Ewa. te bia na wo mu no Hey. anopa yi yesu say so abagina dia My God. ene wo yesu de mo Ewo Yesu sa de mo. chichire ya no Oh. esane Esane. sa fa hudie My God. eyaw dia Eyaw dia. sa nkuguo no eyira Eyira. eyira enti sachira wadua no pa yi Yes. amen Amen. praise the lord Hallelujah. oh praise the lord Hallelujah. hallelujah Amen. ma yankenka nyame asem na yemo mpai Jesus. na yemo mpai yankenka nyame asem Matthew chapter 19 verse number 16 ma yente nyame asem na yemo mpai ke ba da da dos My God. we am di kado sande Oh, Jesus. we kado si ande kado Oh, my God. we am di kado si anda da dos Likaba. likaba da dosa Oh, Jesus. yanti kado si ante kado My God. likado si anda My God. Matthew chapter 19 verse number 16 Okay. But just some petrol you don't kunche mo you don't see no. If you was down kwa. dan kwa What's na hwe? na hwe Obi wa be say. obi baba sen sai Churchfo. o churchfo Ade pa be na menye. ade papa ben na Na manya menye down kwa. na manya dan kwa No say. no sen sai Ade nti na obi sa me ho papa. adenti na wo busa papa Ba afiri ko na oye papa. bako pa Oh. Bako Bako pe. pe. Bako Papa. pe. bako pe Bako pe. wona papa One papa. wona kristo no Jesus. sister kristo no enti anopa yi kristo no ya papa no Hey. ɔde ne nsa nkyerɛ ne no gyeɛ ɛma wo Amen. Amen. baabi a wohɛ yi bia sɛ woda yareɛ mpa so a My God. yɛma mpaeɛ nwie Oh, Jesus. Amen. yɛma mpaeɛ nwie na wateɛ yɛ wo Oh, dea yes, Dimo. enti ɔdefoɔ bi a wɔkɔ yesu no ase aberanteɛ bi a wɔkɔ yesu no ase ɔse deɛ bɛ na mɛyɛ no manya dankwa Na o say. na ɔse ne sɛ O pe say. wopɛ sɛ Ko nkwamu a. wopɛ sɛ wokɔ nkwa mu a Dimran sam so. No. di mmara nsɛm yi so My God. Na o say yes say. ɛna ɔse yesu sɛ Dia wo hene. deɛ wahe Ana Jesus say ne say. yesu se ne sɛ Dia so ne say eni awu. ɛni awu Nsa wade. ɛsa wɔdeɛ ɛma korɔ no ɛni ada sekuru mu Ja no nani. di wagya no My nani God. Nyanko sa wo ho. Oh, God. Jesus. ɛna no na meka kyerɛ obi sɛ yɛawiemfoɔ ma ne yɛmmua deɛ No kwasem. No kwasem. My God. yɛawiemfoɔ ma ne yɛsosɔ yɛ ho No kwasem. yɛhwehwɛ yesu akyiri kwan Dabi. Dabi. deɛ yɛpɛ yɛ tramɔ Yes. ɛnsa no Oh, yes. akɔhisɛm Oh. politics a ɛbɛma wo sika na wakɔdi nsɛmmɔne Oh. ɛno na You did awiemfoɔ ma di akyire My God. nanso anɔpa yi metofo My God. sɛ sa wobɛsakyera Oba sachra. na wagye yesu ɔde Na a waji Yesu a. anɔpa yi yesu bɛkyɛw Obejo. yesu bɛkyɛw Obejo. enti mo obi nhyɛw Dabi. ɛma wo nyɛ bɔne My God. ntia ɔman no na sɛ tia ɔman no a wo ebi kam Yes. It's My true. God. anɔpa yi ma yɛmɔ mpae Jesus. ma yɛmɔ mpae Oh, Jesus. kasa awurade Awurade. yɛn nuanom a Yɛn nuanom a wɔtie yɛn otie yɛn yɛn. nuanom a Yɛn nuanom a atamfo atamfo akyekyere wɔn akyekyere wɔn. ɔde wii nom Ɔde wii nom. ɛnsa nom Ɛnsa nom. abrabɔne Abrabɔne. akyekyere wɔn Akyekyere wɔn. Yesu de Wɔ Yesu de mu. anɔpa yi a Anɔpa yi a. Tí a bɔ mpaeɛ a. Awurade. Ma ɔgyeɛ. Ɛmmra wo nsɛm. Ɛwɔ Yesu de mu. Leka ba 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 ba. Oh, ra ba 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 ba. Ika pa ra ba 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 ba. Oh, ra ba da ba da ba da ba da ba. Oh, ra ba da ba ja ba de be de be de be. Ika pa ra ba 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 ba. Ika pa ra ba ba ba. Ika bo ro bo ja ba de be de be de be. Ika pa ra ba ba ba. Ɛwɔ Yesu Kristo. Ika pa ra ba ba ba. Ika pa ra ba ba ba. Ika to ra ba be ra ba da ba da ba. Ba to ro ba da bo. Ra ba da ba. Ɛwɔ Jesus Kristo. Ɔgyeɛ efiri onyame kyɛmra wɔ hɔ. Ika pa ra ba ba.
Jesus Christ. Ya bompa ya kachire wrade say. Yes. Ye nuanu manya hu Kristo. My God. Ewrade basamra won so. Yesu dimo. Yesu koyi wo ho de. Yes. Enanu bi ha na Paul enam Damascus. Yes. That time your friend so. Sa. The boy ni kese. My God. Kasipa. The boy ni kese. Yes. Say Yesu jena. Oh. Ha obi bia wo tie no. My God. Mame bia wo su. Oh. Mame bia ne da so asa. Jesus. Anopa ya. Ya bompa ya kachire wrade say. God. Ewrade nkoje ne manyina. We Yesu dimo. Wana nya wura wrade. God. Wana wura wrade. Jesus. Enso oda so te boni. Ewrade je wo. Yesu dimo. Yesu je wo. Yesu dimo. Yesu je wo. Yesu dimo. Jesus Christ. Yet Siamo Jesus. Yes. Ya kachire wadi nyankopon. My God. Ebra ye boni din. Ebra ye bodin. Bodino. Onipa biara. God. Ensan ma chichere no. Jesus. Edwama ma chichere. Jesus. Krono wa chichere. Jesus. How bi chichere. Jesus. Yare chichere. Jesus. Ye bodin. Hey. Erade sane no. Yes. Sane no.
de wonim yesu my God awurade nche no Yes, Dimo. yɛbɔ din Jesus awurade man sakyerɛni Yes. yɛbɔ yesu de 7 times my God yɛka kyerɛ awurade sɛ sɛ yɛbɔ din na yes obi bi a wɔtie yɛ Jesus. oh nkurɔfoɔ ada God na wɔntie yɛ my God agyidifoɔ ma Hey. awurade mmɔnwerɛ Oh, sukuu yes, Dimo. ɔkɔt Hey. ɛne nneɛma bi a oh ɛwɔ so my God ɛwɔ sukuu da ahodoɔ mu God. awurade Awurade. wɔsaka Yes. wiase yeah 1 Jesus Christ. 2 Jesus Christ. 3 Jesus Christ. 4 Jesus Christ. 5 Jesus Christ. 6 Jesus Christ. 7 Jesus Christ. yɛanobɔ paa Jesus Christ. yɛbɔ paa Yes. ɔmenka asɛm nkyerɛ obi wɔ hɔ a ɔni agya obi wɔ hɔ a ɔni ɛna Yes. obi ni agya ɛte sɛ mmemme ni agya hallo Hi. nanso awurade deɛ bɛduru mpɛmpɛn so oh yes ɔkyɛ wɔ ha yes the first time I mehu me father and no one aside the last time I mehu no na mo pieces My God. na manya mfie nkono ɛna mehu no and the first time and no also the last time 3.1. hello Hi. nanso awurade deɛ bɛduru baabi oh yes deɛ ntira yɛmfa yɛn ho amma nipa bia my God na yɛde ho ma yesu yes sister ɛyɛ a ɛmfa nneɛma bi nkyekyere wo ho dabi o medeɛ menni agya medeɛ menni ana yesu yɛ wagya yes yesu yɛ wagya yes hello hi ɛnɛ na meka kyerɛ youthfoɔ sɛ deɛ aboa me paa ma mase tim ɛwɔ kristo so mu paa ɛyɛ monday mete youth mɛkɔ asɔre ɛberada mɛkɔ mmamakuo Yes. okuada mɛkɔ mpaebɔ nwumerɛ Yes. yɛwɔ da mɛkɔ witness efiada ɛyɛ mpaebɔ nti mɛkɔ bi ansa na kɔsiada my God na fiada no koraa no tawafoɔ kɔhyia bɔ mpaeɛ anadwo mu nyinaa mɛkɔ bi my God na yɛsa kɔsesa nkonya kɔyɛ crusade sɛde yɛkɔyɛ bi a masa kɔsoa nkonya no ntwene oh at the same time na meda keoso mu sogyalae baabi a yɛbubu hɔ no sogyalae bantima sogyalae baabi a yɛdwidwi hɔ sɛ ɛdan bi ni hɔ no ɛhɔ na nam da keoso mu wobɛnya kɔyɛ da na yɛ anadwo 11 o'clock 12 o'clock ɛna bɛnya kwan da because nipa no a meda ne keoso mu no wɔyɛ tire wɔ mpɔntɛm my God onyame bi baabi a obi a nyame nhyira no onyame bi hello hi ɛnɛ mena keoso dabi Yes. nyame ahyira wo hello hi bàtɔ ha mense me fie deɛ nanso matumi asi nyame fie Yes. efi kɛseɛ Efficacy pa. bàtɔ ha Yes. nti sista wotie mi ɛmfa ɛno nkyekyere wo ho David da. menni agya menni ɛna And for your schools. mene maame te ɔte ase nano yɛ na mebusa maame mene maame di nkɔmmɔ ɛna ɔka asɛm bi na nsɛm ama saa asɛm wei deɛ mempɛ wogye de ni ɔka saa asɛm wei m'ani nyɛ wo nti mene ne di nkɔmmɔ na ɔka kyerɛ me sɛ wodeɛ woangya papa baabiaa ɛna mebusa ne sɛ nti mama nti papa yi nti wɔte ase paa ɛna ɔka kyerɛ me sɛ nano ɔnam takyi ma no ɔhyia ne nwua obi a wɔ agya nso menim papa nua biara wɔ wiase wiase mba menim papa nua biara oh my God okay ɛyɛ ntorɔ menim papa nua biara My God. sɛ obi se mekɔ papa nua bi hɔ koraa na wɔto me fo mene bi nti ɔse naano na ɔnam takyi ma no ɔhyia papa nua bi na obisa sɛ nti papa te ase ne kunu a ɔno agyae ɔte ase ɛna ɔso wawu wantumi anka nkyerɛ yɛ da naano yɛ mene ne di nkɔmmɔ 93.1. mene ne di nkɔmmɔ ɛna wɔka asɛm bi na busa no kɔhyɛ na ɔka kyerɛ me
And so baby I rather dia bedu. Oh Jesus. Yan to ya bra basi. Yes. Yan fa ya ho amanipa. Dabio. Nemo ya de ho ma Kristo. Yes. Eno na boy yan. My God. E dia beduru pempen. Oh Jesus. Eti ya bompa ya ka kire Awurade. Ka kire ni petie yan say. Wo wura Yesu a oye ni pa nyina yie. Oye ni pa yie. Oda so ya adwuma. Oh yes. Oda so ya adwuma. Oye adwuma. Yesu ya adwuma. Oye adwuma. Oh Jesus. Anko bi anko bi ke si e de fie wi ansa na osi nyame fie. Ai. Nyame hira o. Ko bi ke si ne fie wi. Ampa. Nanso ya hwe. David. Ya be ye bribia ma Awurade. Hallelujah. Enye ne pa nyina ne nyame ma won kwan mu si ne fie. Oh yes. Eti sa unya kwanya. Na se Yesu wo bubi. Yes. Amen. That is why I make come for Yesu ama. Jesus. Eti me ba bia me nim be hia bia make come for Yesu na akira. Amen. Asan sa Yesu no wonyi nipa mu yiyi mu. David. Won hwe nipa nim. David. Hey. Kabusua nim. Kamenka ho. Ya baka se kwadwo nsia mfata. Kamena menka ho. Di ntira woni agya. Oh my God. Menka ho bi. Papa no kwase mo kwa de papa picture be kyerem kwa ha me hu se oni. Oh. Jesus. No kwase na me ka kyerem. Because that time I'm 9 years. 9 years no so na ye kobobo. Nkwala ne bo. Nem dwane ko bobo. Me ba no ko. And not the first time, not the last time. Oh Jesus. And so Radia Yibi. Yes. Anopai. Hey. Anopai. I said Radia. Ewradie. Meja no. Ora Yesu. Umi mobo. Na chano pai. Pai o chiama me. Pai o chiama me. Faudie mame. Adie biara. Me da so tepani. Mame da so tepani mu. Yesu dimo. Jimi frimo. Yesu dimo. Salmi frimo. Yesu dimo. Jame. Yesu. Jame. Woduru kantinkyere ya. Kantinkyere fo baka me ho asem. Yes. Kantinkyere fo baka me ho asem. That is why I am preaching. I mean suro se me bom krom din. Oh yes. So you obi e usubanya. O kakura na ofere. Yes. Hello. Hi. Me so kakura na yedai. Ofere. Na so kantinkyere fo atiem ya. Ena se kebi be fra. Kumbedia dance. Ebedia dance. Me na na wuye me ne mo fa ne tena Kofi Abu. Ofa nyame hira. Yes. Anatoi. Me nim dia akyekere. Oh God. Yes, one son. Amen. Yes, one for Chiamra. Amen. We are so demo. Amen. We are so demo. Amen. We are so demo. Amen. Yatichiri will be Jesus. Yes, to them a son. We are so Yatichiri wa Juma. Jesus. We are so them a son. Amen. Yatichiri wa wari. Jesus. We are so them a son. What Chiamra will send. Yes. What Chiamra will send. Found Chiamra. And you nyam be no dia. Jesus Christ. And you nyam be mara. Receive it. And you nyam. Yes. It is only pa brand who asema Yesu. Yesu man and you nyam. Yes. Eti baby a obeduru bi ani pantimfo anim nya wro. David. Die ntra Yesu mo woni unyam. Amen. Yanka yensam fata. Oh. Na odie ni unyam. Jesus. Ankata suwo tware. My God. Na odie tware. Hey. Jaro. Anopai. Yes. Oh. Anopai. Hey. Obi odaso obai na chi. My God. Wo Yesu demo. Hey. Wo Yesu demo. Hey. Wo Yesu demo. Yesu demo. Radentao. Oh yes, demo. Wo jiamra wo ha. Sesia. Yesu demo. Hey. Ye wada wo amena. My God. Wo Yesu demo. Yes. Wo jiamra. Oh yes, demo. Wada hospital. Hey. Wo jiamra. Sesia. Wo Yesu demo. Hey. Ye wanyam. My God. Wo jiamra. Oh yes, demo. Wo Yesu demo. Sesia. Wo jiamra. Yes. Wo Yesu demo. Sesia. Sesia. Yesu demo. Sesia. Yes. It's sawonyama. Yes. My God. Sawuni yefuna. Oh. Wo hia yefuna. My God. Me boy Yesu den. Hey. Somje. Yes. Somje. Sesia. Somje. Sesia. Ani abranti bitna aso dem on. Wa ware kama na wa wo baako. Ne ba na nyini pa. Na edabi me ko the area what nam se me frɛ no me se papa mpache wo fie no se ai na se maba area na wo te no ntikyere mu fie na me mara me koduru ya ne ba no oba 10 years onya onwo na chi na me bu so say o emma o ye ya emma na se o emma die nti na emma na so onima de koro
And I'm saying, yeah, only the empty may ba area Hana, what dream him. Now, so no fear. My God, my God. Jesus, fat your food, a ba, and 2 years. My God, from Banham so on, sir. Your bumpy. Jesus. Samantana. Hey. And rather the battle. Yes. Powerful. Samantana. Jesus. Samantana. And obey. Yes, or the sea in a juma. Yes. Minim ye hawa. Why do you say running to me? Oh. Minim. Oh. And obey. And obey. A brother ever for course. My God. Your boy yesterday. Hey. 14 times. Yes. You catch it what they say. When you be a young man tam. Jesus. When you be a young child. Hey. The walk. Ente. You didn't equasi. Hey. Yenche. My God. You will be fan. Hey. You can't say what they say. My God. You put it. Hey. I rather compejano. Jesus Christ. Yes, you compejano. Jesus Christ. Christo ni bia. Ne juma da from team. Oh. Ne Christo sum. Ha. Ne sika sam da from team. Oh. Ne juma sam da from team. Na what is sam da from team. My God. Na what ye go. My God. I play your body. Hey. My God. Your body. Hey. Your body. Hey. Your body. Edino. Oh. Jesus. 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 14 times. My God. Oh yes, Dimo. Will be a wood tear me. My God. Conform be a wood tear. Hey. Oh Oh yes, Dimo. My God. Oh, be a wood tear. Hey. Well, yes, Dimo. Guys. Yes, Dimo. Lima ha. Over a second. Hey. Over a second. Yes. Yes, Dimo. Yes. Yamadina. Jesus Christ. 2. Jesus Christ. 3. Jesus Christ. 4. Jesus Christ. 5. Jesus Christ. 6. Jesus Christ. 7. Jesus Christ. 8. Jesus Christ. 9. Jesus Christ. 10. Jesus Christ. 11. Jesus Christ. 12. Jesus Christ. 13. Jesus Christ. 14. Jesus Christ. Amen. And Toso. My God. Menim sɛ wayɛ nhyira anɔpɛ wayɛ nhyira papaapa yie wobɛtumi afrɛ nanso wode mpaebɔ a ɛbɔɛ sɛ wode ho ka ho deɛ a mekyia Tetelestai no agye so it is finished yɛwie yesu awie wotumi nka it is finished ase wawie yesu awie o wawie wobɛtumi afrɛ 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 ofla yebefa na afi won so yaje wadwe nkyere se oni e bompa ye ne bia ye fro kwa aduma hwenwa ni se o ka ho de a ene ni se wa ye nhyira papa pa ye nti mamente onka 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 mamente onka na fe mehwe se woni e bompa ye na mamente onka okay mamemfa me first caller na me call nche Tetelestai me pa jo Tetelestai je suma me se mawie and say it's finished me pa jo first work as a friend okay Brian yenti o that's why you did. Amen. Then I will tell you. Amen. Amen. And Sunday we are now coming last time. And Sunday give it to me a bonnet by India and but train telephone should be strong. Adea We know. Kufuata na shibi madina nayo and shibi anko bisi sa yes nyai baby say kufuata rejatum wala rejatum kufuata wajatum o rejatum afọ na na shi that's why that means that Jumedi ba samra also ya mensa Jumedi me pacho eba so juada abra dubako abo dumienu na fe ya hyase ye kɔ adum ahengwa nanum ma menko me second caller hello Tetelestai
Amen. Me pa your first work as a friend fa. Je family dine actually person stomach. Auntie Dina pa you inti o. But you me ya pan. O ya mi yo ya. Oni e bompa ya no de. So from Pacho sin ya be bompa ya man. Erode Yesu fa na yare santo so. Man. Edina ade ayare sam nam no. On sanu sisi ya. We Yesu demo. Jesus. Amen. Amen. Na me be so o gidie dia why. Gidie na mo na yetu no. Se wonni gidie ha. Wonti mmeka ya ho ma ye nko adoma henwa nanim. Enti ma ye nte wonka na afi won so ye nhwe wo gidie. Tetelestai. Me pacho Tetelestai je so ma me se mawie ana it's finished. Me pacho ye first work as a friend fa. Me pacho ma radio no ko fa nkakra me nte wonka. Ma me boati ma pacho ka se friend. Okay, ma me boati ma me pacho o ha won say. Okay. So Yesu ayaresa. Ento ni pedua so. Man. Ayaresa. Yesu de man no. Ochia no emra so. Man. Na onsane wa no paya. Man. Anopaya Yesu sana. Man. O Yesu dimo. Amen. Amen. Na me ajuwa wie why? Tetelestai. Oui. Me pacho your first work as a friend fa. Actually, because the first Oni e bompa ye. O ha won say. E de na Nyankopon mfa sofo so na omwa o. O house pa enso nche nyame. O how be anywhere Nyankopon ntimi nso ano. Ola nakati. Okay. O house wa Awurade Nyankopon enje sa o how dem free wonsam. Man. Na onfan kunim die kese emfa nto abrabo so. Amen. Wo Yesu dimo. Amen. Amen. Mamento nkan 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 Mamento nkan se woni ye kwa adoma henwa no di a minim se wa bisa de Nyankopon wa ya ma wo esan se Nyankopon se ne makasa nyame nya adwuma ye nti se nyame akasa de a wonso be yo ho adwuma se wo gidie di a gidie na mo na yetu no se woni gidie a wonti mmeka ya ho ti mamento nkan so ne ye bompa 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 mamento nkan na me hu baby a wo na fe yehwe so ne ye bompa ye na se ne tie bia no nyanwenta so na tugidia na mo nse empire na oboy no nyame be ye ho nsenkyereni so for so bia ma dia de mamenko me kola bia ba mamenfa no ha Tetelestai. It is finished. Me pacho your first work as a friend fa. Me pacho your friend Madra me ka se free tafo. Madra oni ya bompa ye no. Me pacho ai me ne mo bompa e pa. Obota ye pa ene say ya wo de bompa ya wa na mamfo da na wo de. Me mami ensa. We fe me akodi to we fe. Omo ya dai. Omo fe sa. Fear na ketua no kura die me na ko hospital ya me mani do so still fear na omo wa wonjan de me ba chwan sofo ya ka yo de Awurade Nyankopon fo ne mulunkum emutu bofra ne yeraas amen oba bia no ne ni daso na woduru Yesu nchen na oso na tade mu ayaresa sa oba ne de ya sa ensankyerene no ento man so man ayaresa free Yesu nsem ema ye o man nyina dia amen Awurade fa bible kase ento maso amen na Awurade nkoye osika sem yi Yesu dimo amen amen
Nyame ayɛ wie why so wogidi nko ade a wayɛ wie nyame nhyira papa yɛ mepa dwumadi ɛba so ɛyɛ adwua da bia abra dumienu abɔ ɛba wo mpatam o fie ho store ne wo car no mu wo dam ho yɛbɔwura hɔ yɛte ne nyame ɛtentam Jacob ni nyame tentam ɛ na ohwɛ Jacob a woni nyame tentam a ohun sɛ yes na nani abre isan sɛ yɛni bre a yɛbɔ mpae yɛni nyame tentam ɔbɔfo ne si gya me ma me nkɔ ɔsi sɛ wanse same a ɛnya de a megya wa mu akɔda ɔbɔfo ne nani abre o because ade ɛ kye no wa nkwantem no ankɔ report ne nsɛm a wonya ya ɔno sɛ yɛbɛtwe na so nti wɔde abufuo kaa no wan ka be jana manako semene wa ka be jana manako ti sempa boy ubo bia inshira no 0551931931 0551931931 and 0548931931 0548931931 mamente wonka na yenhwe empire no se ubo bia say na osi bi fa ball no na o boy no anamon bay e na o tuye Tetelestai oh ala menchi an nti ne wakati na o de flemena de senchiano na ompa enko so bia no obeti ase ba mente on kan 054 ma memfa me kola hello Tetelestai ayi me da ase ya fro se o ka se friend kaza club kwa udin me ba che fro se asemo okay 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 na menko Nicolawe Tetelestai me pa che fro so ka se friend fa me pa che friend Grace me ka se free Auntie Grace me pa cho oni e bonfire me pa cho me no po bi pa obota e pa ne se na de bonfire me pa cho me go tiny se akoja ba bosi o se makoja ba bosi na ile kam ye juma ni skana shi ya me bosi ba apply for the matching okay je pa sa se den pa boy Sofo. Yesu a oye ketuafo no. O metua ka ne man. Sa urade nyankopon suma ne boni. Emma o ma deni adeni koye ni boni adoya. Ene urade nyankopon metua ka ne man. Na o ma ne nsantsira ne mra wa bra boso. Na fa Yesu eye wura. O Yesu dim. Amen. Amen. Namisha. Jumadi me pa cho ekoso edwada bia abra dumienu abo ye di nyame asem di nka abra mpaibo bia nyame asem nka ho no enne ye nyina so na nye mpaibo ye di nka di nyame asem bro ansana yako aduma henwane num me pa cho Tetelestai 3.1 asemu ye di nka ejina nyame asem so eke nyame asem trewansa na fe ya frako adom ahwenwane nim ni efitin ya na yesi ye kwa adom da bi idin ka di nyame asem ba ekwan ebefa so ni abom paye no ye ni nyame tentam na se efitin ya na ye ko Tetelestai hello Tetelestai kase mawie me ba je fra so kase friend fa Pacho me de fiasa for me ka se fra bo akwa. Isi afia enti o. Pacho empire bono me no boy me bo bi pa me pacho lukunu e ya le sijosa me ne da ha sisi me nia o so for ne mo. Na me aye wi why so for yonko empire about say Yesu fire santu kunu sisi a amen o Yesu di ade bia ede yare aba to be bia
a tetri. Yes, Lord. Mede Yesu din twifa no so. Amen. Sa wo Yesu din mo. Amen. On sorry. Yes, Lord. Every yare paso. Yes, Lord. Wo Yesu din mo. Sorry free yare paso. Yesu din mo. Otia. Enye ukunu dia. Na Bible emutu obusua no so. Wo Yesu din mo. Amen. Amen. Wonhyira won so. Sa ugidie esi pidia ene ura obesole waka. Amen. Say enche ye befa ye last scholar na fi no. Ye de esi na fi. What ye mama hwe. Tetelestai. Me pa che first o ka se free fa. Because first and take a question kunti. Ye kurom yanko. So for the man any thing the money is ka na ko from in pa boyaka. We adwuma na ye dey. This captain suma movies coming the AC for next can I pass. Wow. Tofu. Abdia bia efrebusuem. Asori tia wa brabo. Me de Yesu dim krase sa to me. Abdia bia ye usika sambasa. Me de Yesu dim twifa so. Otie mfiri Yesu ho. Emeka wonsa. Na urade nye usika sam ye. Urade a wodane nipa brabo no. Anopai ondane wa brabo. Wo Yesu dim. Amen. Amen. Tofu na mi shiramu. Amen. Onhyira won so. Ya me be sesa no ma why. Jumadi me se eba so eye adwada enumre eye anopa adwada anopa abra dumienu abo jumadi eba ofie ho ompatem ho Tetelestai me pa che first o ka se friend fa Acho family we ka se santi lo kwa woni e bompaye no so pa chan obotare pa ni say na wodi amamfa da na wona na so be bompaye so for ya ni ma me ya ana ya le fona do so pa o so for Awurade Yesu amen be bompai ade ababa wai ama minu mochem ora sari da so nyina sa wodi nda so da so mu ndi Yesu anopai fire sama baba wei na enkoto ma meso fire sama ababa wei na enkoto ma meso owu konson nyame jantom na ma men sori nyina na so ewo Yesu dem amen Tetelestai Harry me pa che first o ka se friend please am ka se ya anti gift oni e bompaye ati mo mbo pa obotare ne say me pese wa de na no fa me ba Mama we dey menyo onyam okay so for mi mpa e ma o se Awurade mfa mmoboro ho no nsa man ento yefunu no so man ade bia be sori atie yefunu no yes Lord yare bia enkuguo bia wo Yesu di mi twam man Awurade mfa Bible nto yefunu no so man ebere so a onsie wasumdue mu man na ne tie basa enya ono fie dia wo Yesu di mu amen amen amishira nyame aye wi wate ni nyina nse ubenya gidi wo nyame mu gi nyame di na ogi nyame di a osi obehira no fiefo nyina ntutu nyame ase na yense ya brabo bi a ni nyankopon entemotie ye bre no aye bra ne sa enti sofo beja jumedi di aka nyina ma mepa cho jumedi eba ofie ho mpatem wo sto ho o kanum ba bia wotie nka bia no eye adwuada bia abra dumienu abo ade ache dumienu abo ekobo donko na jumedi eba mpatem adwuada bia nti mepa cho tweto odan ho ba bia wo pagya wani na abo wani abo se adwuada bia abra dumienu abo ekobo donko no ene hyempai boyase ye mompaye abra yemre si beja mpai ba Bible ka se obi ada echese wawu ye ndi echese wawu ama be Bible de wo se wada ti se wada ena wontimi mompaye o se ye mompaye abra yemre ti dwumadi ni bomodena se obekan ho ne nyina ya frako adom ahenwane nim sofo amnya de akama yo medase yesom tata asori out here kan ye Tetelestai Revival Chapel International yesom awon kransa specials atwman kransa fa bofodu
trade kwan so a atoma enkransa special eyes baby o adwumakuo no wono obedru special eyes ho na oto ani hwɛ down se yɛbonsa soro dan kɛseɛ kama esi ho nti obetumi aba ho efiada bia yɛ wɔ night efiada bia ɛyɛ ɔkon anadwo fiada bia yɛ bompa yɛ gidigidi anopa ya me sɔre free ha ya yakɔtena se counseling na yɛhwɛ nyame ma nyinaa na yɛ ne wɔn di nkɔmɔ anopa yi efiri nonson akɔpem sɛ du baako ne ɛfa ɛbɛbɔ du baako ne fa bɛbɔ benada no pa ya saa nso na okuada bia nwumre yɛbɔ mpae na kɔsiada bia ɛyɛ ɔsom da yɛsom anopa 8:30 na yapon 11:30 kɔsiada bia nti yɛne yɛmmra na yɛmɛbom ɛnhyɛ Jesus Christ din ɛne onyan number ofrɛ me a me ne obɛkasa ɛwɔ so no 0242 286453 0242 286453 0552 997367 0552 997367 ofrɛ me a wobɛnyame na yɛatwetwe nkɔmmɔ yɛkyia Tetelestai fo nyinaa sɔfo obed ɛwɔ ha agya kwasi ɛnso ɛwɔ ha bi ɛna sɔfo same maame sara ɛnso ta akyire ɛna deɛ ɔboa yɛ ankasa ɛyɛ PK nso ɛwɔ ha ɔboa ama adwuma na kɔso nti nyame nhyira wopɛ sɛ wobɛka Tetelestai partnership ho a ɔfrɛ me a yɛbɛdi nkɔmmɔ pɛ sɛ wobɛsɔ yɛasene no aboa yɛ dwumadie a akwanya ɛda wɔ sɛ wotumi bɛboa yɛ mea me namba na mmienu na mede to dwa no nti wofrɛ me a mea na mɛfa na me ne wo atwetwe nkɔmmɔ okay sɔfo number ne wobɛtumi afrɛ no ane ne di nkɔmmɔ number no yɛ 0242 286 453 ɛna 0242 sɛ okay number na second one or TV okay 0552 997 367 and 096 okay yamfa tu na ubetimi afre na afi woni sofo atwetwem nkomo sofo yammo mpa ye twato de twato nyame yadoma bibi koso ewo asofia na nyame yadoma this month ya ye crusade okay this month ya ye crusade 15th that is a week pepe ene banada they are banada and week that's Monday no ti Monday we enimi ye crusade kese pa ewo atwoma enkransa enwumre no nsia ekopem no nwotwe ene fa na yapon sa ebanada ebeto aso kuada ebeto aso yawada na fiada ne de na ye watchment kese nyame hia dan a mama yesi e de amano no ye be hia ho ye watchment kese pa na em crusade ne de 4 days and the yes crusade no atwe akra e de ama Jesus Christ ti ba bia wo bia ye to donsa e de fro say ene ye mra mebom nsom na ye ho enyankopon no obeye me no mienu nyina yi e wo Yesu de mu amen so for bet ene ye more closing prayer e ba cho ye bompai ono kwafo ene wawrade ajapa ene anopai onam odom ne mubruho so abehira yen bompai yimpai ma obi biara se ene dai nia oyare ene dia oda amaniem onyame de ogye amaw amen nia na oda amanehunu mu awrade ayiwa firi mu amen na sem tumi asane
amen efiri enna koi onya se dia wotie biem amen awurade abasa mu ye den ento so amen entutu anamo mawo amen enhwe wo kra so aho ema asem bompa ye se awurade nhira eno so mayen amen na onka ye ho ewo yesu dimu amen amen ankobe ahene etie yen oba message se otie yen ewo US otie yen ankobe ahene Mr. Albert okay usu ya me shira ene Tetelestai fo nyina me tim modern me yere do fo me chia akwa oma omie pono na mawo chia fa omie pono mawo ene masi na no mama masi di no oka ti me chia mu nyina asa wase wa moni di no antibi afi na wa yelen so wa moni di no first nsia jo dipa man for the film no ye mommy okay mommy bati yara ase na me nshaw ona onya mo kese papa pa yi okay ya tie nyame asem obetimi afresh